Soro bekasa yana minyami bekasa esembe brebeya yana minamoyo Soro bekasa amama kuma tomiya Onuadofo ene dayi onyankopon ehira wo bebre Enenso eyeda foforo erade aje amamene umienu Ose yema yehu sepa ye ne yema ye ni enchi ewo eneda mu Enenso se mojadi ye mu afusane na tachirema da ya bodwe mu a Onu eye wa hu oden eye wunyansa ne mu asafo erade ena waye Enenso Victoria Dimia erade asan de na asema mame se memfa emra onuadofo obi Onua ka okumato yemwate na ensam bebreba wonnam mu no osoro ebekasa ama woda krowate asrochi bia wonnam mu bia no da kro erade be sori akasa ama sochi na yedin ama wate enka hosa say Yehova ti asi wo hawo no entena wo so da Erade beba be kasa ama sochi na yedin ama wo Nyankopon hira wate na se video yi wonsa eka bia onua mentena so makoma obi wate ebia na obi so na mamane mu ebia na obi so na mahokyire bi mu ebia na obi ehia asem bi etesei na ode akyeche ne wire enti wonsa ka share so makoma obi na obi so mfama obi na enfa animonyam hye emro so Nyankopon no Nyankopon hira bebre se wo beche ene de wonua de amede bra wo ne se you are not alone. You are not alone. Ni awonam mu nyina no anya wonko na wonam mu ate. Anya wonko na wonam ohaw ni mu. Obi eka wo ho. Anya wonko na problem na da wo so no wonam mu. But hu se obi yeden obi eka wo ho. Ohaw ni beba amane ni beba. Empen bebre ne eduru baby ya. Se ye fa amane bi mu a. Eya na ye try se ye de ya hoden ebeye. Eya na ye try se ye de ye nimdie ebeye. Nanso ni nyina mu no e wo se ye hu se obi eka ye ho. Aya ye nko ane ye nam mu. Mama nchiro bribi. Emre bi eduru ye. Na Yesu ni nesuafo no enenam. Na womukwa ka nyame asem ewie ye no. Ena womukwa tsena akuduo mu. Na akuduo na womukwa tsena mu no. Na Yesu ene womu esuafo no enete kuduo ni mo. Na Yesu eja esuafo no kodaye. Na edu baby ewo epo no so no. Ehum kese yede atuye asoache kese yede eboye ehum yede atuye na esuafo yi ebo wo humode biara esuafo yi esori ginaye ede wonim dia wo munim ewoposo nyinara wo mu try wo mu best sank wo makasa be control both no ama your friends say asochi ni ensio na ebofamu no nanka ejai nanso onua wo mo ye wo mentumi anye dan an control no ehwo no wo mo realize say na say ye ne obi enenam na say ye ne master bi nenam na say ye ne teacher bi nenam na say ye ne nimdiefuo bi nenam ye ne onwanwani bi na enam Onua, you are not alone, wate. Me se ni a wonam mu no anya wonko a na wonam obi ka wo ho wate.
Nanso eya edru baabi a so how ne amane bi ba ya brabɔ mu a eya ye bɔ ya ho mmɔden na ye nwere mfiri sɛ o ye ne Yesu enenam eya ne ye nwere mfiri mpo sɛ ye ne won konkon enenam eya na ye nwere mfiri sɛ ya na ye try say ye de ya ho den ye nim de ebe ye amana ye yie ye be try enye yie age Yesu ba mu ate onua me se age Yesu eba abrabo ni mo aware ni mu no age Yesu eba mu adwuma ni mu no age Yesu eba mu hwe na esuafo no ene Yesu na enam wo enye se na Yesu nka wo mo ho o na Yesu no wo mo na enam na Yesu wo koduo ni mu the master nankasa no no wo mo na enam enso no ebra ade ne yesa no wo mo were free mpo se na obi ye de eka wo ho until say wo mo de wo ma ho de ye no ansa na wo mo realize say no, we are making a big mistake. There is somebody with us in this boat. There is somebody with us. We are not alone. So let us call this master who can calm the storm down. Onuya eyan try say wo de wo ho de be solve wo problem biada. Onuya say Yesu enka wo ho a wo be ya entumi nye yie aware ni mu no wo so experience wo de wo skills aye no ma bebre aware ni ntumi enye den enkoyie mawo adwuma ni ntumi enkoyie mawo wo sikasam ni ntumi enkoyie mawo wo nyame som no enkoyie mawo wo mabra bo no enkoyie mawo esane se wo use one kasa wo experience awo won se wo de be control no na so no ya say Yesu ni mu a enye yie enade me kanfo obere ma bi de ma wo enade yi onu a wo ma oba abrabo ni ma abrabo no etumi sipi no ena me kanfo ni ma wate so obetu won sa afra Yesu e wo hawo na wo na mu ni mu a say Yesu ba wo hawo ni mu a ebe ye yie e de ama wate. Say Yesu ba wasetre ni mu a onuya de wonnam mu nyina no ebeye ye e de ama wate enti ema wo wura mfiri da sa wonko ema wo wura mfiri da sa obi kan wo ho emfa hye wadwum se menko na menam enti de ameye bia me use me experience me use me menim de menim no eno na me de beye say Yesu nim a enye yie esuafo no na womo ya the masters e wo poso but they did their best, they tried, they couldn't until Jesus came in and then they come for Yesu ma and no man ko yie to sa friend no bebam oben wo pe ote wo nchempe wo ne wo nenam oben wo it is friend no mbra wo friend obeji wo so me pesa yankai bribi our the book of Mark. Pesa yankai bribi our the book of Mark. Mark chapter 4. Mark chapter 4 verse 35 ebano. Where they mekai and then they mekai brofo no. Or saying Mark chapter 4 verse 35 to 39. And the same day when the evening was come, he said unto them, let us pass over unto the other side. Verse 36. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him others like other little ships. And verse 37. And there arose a great storm of wind, and the waves beat unto the ship, so that it was now full. Verse 38. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him and say unto him, Master, carry
Carest thou not that we perishing? Verse 39. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And there was a great calm. I say, one more tone suffer Yesu no. One more say, Master. Eti ye yira yi wo hu ye. Na munu mu wa Yesu ye de esore ye. Ebe ka eba ye eba akuduo ni mu. Na obetre ne nsa ewo epo no so. Na otietie ehumu no. Na otietie emframa no. Ema emframa ne eye den etedin. Onua, you need Jesus to come and calm your storm down. You need Jesus to come into the problem and calm the problem down. Esuafo, they tried their possible best. They used their best skills in the sea. But all to no avail. Until they invited the master into the boat. Share. When the boat no. Aswache bi ebofo wabrabo mu biara no. Fra Yesu na ometiatia sa aswache ne emfiri ho. Onua yare na da wo so no. Won fra Yesu ma mu ye. Enti na yare no koso aye de edi wonya ete wabrabo no. Na sanka wato won sa afra Yesu a. Aka Yesu aba betiatia yare na ye de efiri ho ko. You need Jesus. We hear Yesu. So metiatia aswache bi enam wabrabo mu ekoba. Wo maso den na. Enkola na ya so den. Enkola na ko wayward. Wo kunu no ade nam baabi. We su. Waka wasama kire ni pa kire. We use the best marriage skills a winim nyinara. Na so onua ni nyina to no avail. Na nede me kanfo Yesu Kristo mawo. Sa wo be sori atia, wo be sori afra Yesu. Yesu be bamu no abetie tia sochi biara. Efi wa brabom. She. Enya wonko na wona mu ate. Mese sa wo fra Yesu a. Osoro be kasa ayede ama wo. Ama asochi no ayedin. Onua to safra Yesu ba wa brabom. We need Jesus with you. He will come and calm the storm down. As what it be bought and won't be bought. Sometimes who baby free back. Sometimes what do I want yet? And no ma bebre. Waka sa bebre. Waka won so much ready pa bebre. Now so ninye nanu to no avail. When Jesus is in the boat, you can stand at the storm. When Jesus is in your boat, you can stand at the storm because you have somebody with you who can control the storm in your life, who can speak a word and the storm will calm down. Onuadofo, ade na wonnam mu, ade na tete wa brabo. Ede na hawo yare na tena wo so ache eyampa ba na me kanfo Yesu Kristo ma wate sato nsafre no ka kire rade se rade sabre me de ma ho den ya anya yie me de menim de ya anya yie ete rade afede me hia wo. Lord, I need you. Lord, I need you. You have done all that you could. But still the problem is that you still need Jesus. You still need somebody. You need the master. You need the teacher. You need the director. Do you ever to me ka aswoche no anu atu mama?
onua no na wo hia no wate be kanfo Yesu Kristo ma wo eneda yi seto nsa efre no omra busua ni mu omra djuma ni mu omra ware ni mu omra usikasem ni mu omra wankasa wabrabo mu na bibi biara ekoso bia e wabrabo ni mu bia no Yesu eba be kasa ma wo ama sadie no ayeden ayedin eneda yi onyankopon onhira wate na Awurade enum wo eneda me mpaibo ema wo se Awurade ma asumdwei Awurade eme kasa e waware no ma asumdwei enye den emra or said there was peace on the boat on the sea Yesu kasa wie yen asumdwei ye den ebaaye enti me kanfo Awurade ma se Awurade mfa asumdwei mra waware no mu Awurade mfa asumdwei mra wadwuma ni mu Awurade mfa asumdwei mra wosikasem ni mu Awurade mfa asumdwei mra wo ne wo ma asetere ni mu Awurade mfa asumdwei emra efie ho Awurade mfa asumdwei emra ebusua ni mu Onyankopon hira wo na ono mo onua me de masam no eba awieye samra isi utiase na yemfa ye ho ehye Awurade nsa Ososo Nyankopon me da wase